Mesremi bisa. They say me wa hanu me kwa na meba. O kwa hia na o ba hin. Sese ne wona meti. Me no what to say. Ntu wani nyina o ba wo chia me a na woko. Wona me ntena se ni nkomo. Wona me fa brabo ma dwenbien bi amfa anya hwe. Se we nka se ko. Ena me nka se bra. Ena wankasa no so mi musa sa da o pese wona me ejaya na. Si den na me no. Nti ade nti na wo hwen sa. Na sese ne wo ye na se wo kum me sunsun. Sunsun me kum ne ye den. Me ni di watem. Me ba na me nchia wa fine. Me ba me chia wo. Ye kasa me ti ye wo be kasa me hui ma sorry. Wona me won komo a me nka sesi. Batem komo bi enu wa me ntimi mfo to nkofa nkomo ma. Ye da ho kra ho so me mu. Why? It's all him. So me. Kia, atena dem 2 years old. Da se bia bo odwan kora no, wo wi obi bi na de bo na okọ. Obesa aba. O de bo ne sa abo na omma bi ko hu se enye ne dia. You expecting senti mesa aba abebu nkotodwa pa cha oda bia. No. After all me kwam do chop money too. Me mama how. Nti problem ye dey. Na so ne me di hwim. Me ni woni hwim. Obi onu obi di hwim ye de won chia. Me ba me nchia. Say after nchia no hwim to aso bi. Me ko no so anya me hwe amba me ka ho asem. There is no hwe. That is why there is no continual hwe. Enti ma na nya hwe ma. Why? Problem bi enu. Me okay. Enti feel free na okay. Bacho, meba. Hello? Oh, madam. Oh, anyway, some from madam, madam. Ntima me from madam, mate. Mate. Nyame adum fi boko. Me mabafi, my granny wo wo. Ai. On fa wo. Oh, okay. Any maybe we see ako catch and so person na kasenti. On from. Mate, madam, that's it. Okay, I wish to see you in the Uber. No, I'm Matonka. So jayo, and your core and Timino on Casa. Mate. Okay. Oh, and Papa is 43. 43 na. Oh, young queen. What there, madam ever casa? Hey, masaka bi. Mate, intime ko what is here? Why? Okay, take care. All right, bye. Oh, they mean for one. Madam, so for so they make a senti. Me pese me ko friend one na casa. Oh, Papa, you here? Me ko ha papa enti. Enti wo twa kan as well. Oh. The messy about Adrian will be up. Hey. Madam, no problem. Then the chance be people. Madam, didn't see card you were from me. As I made a mistake, I create me. Someone on Anka say, Opposite say, catch a meet you.
I don't be a best way. Be a messy, my yen, Oh, for you. Be a way. I figure out. Catch I'm back in there. Now, I was a make a chill. Near there be our how very no, I miss one now. About out to not. Men from so until on my feet. Whoa! Ah, I say. I send you a in Plan not to 30,000 Ghana cedis plus apartment key. Why? Plan not to. Aye, Sabam! Hey! Oh, go to you. A peto. Are. Akuya. Woni papa for papa. Akuya. Anya wa wosia. Akuya. Aden. Woni so ya mabofo. Enti won kwankwa ye dumamra wote fie wu twi na da pa wu dwojo no no. Chese won kwa na bodwana. Enya kuranye. Wanya anye. Na toro na esi na sen no. Wansama wo ye twa ne ba ma na. Akwono ye wansam. Na sebe e ma de to de bi ye asebe mukumu ho ani mu ase a na mafedi mpo. O ka se mi mafedi. Hwakwa wei sebe senye sika fin na to de bi obi sika kankan no. Wan obi timi hwe obi o se bufa sika kankan firi mi so. Hwakwa wei pa e de pa no ye wo nti wei a wa ye sa wesu. Be ma pa wahi ninti sebe wa wo kwama we yafa we tikeye nwe nyanye toro no nesi masen na mo kwen ana ya twa ne dua na ko miama no oh wa nya de wa gu nwani mu ase pa hwe di ade si wo hwe se de wasi aye oba kama sei na wa nkasa enti wa nkasa wo gu nwani mu ase sei na be ma no pese oye yi ana obofom mame he abrabo we ne mani bia bo obi wono ma he be ma tia broche wawa no no sigana na dwaman obi wono ma ni kunkwadwuma ba oh na get mai dwaman mame sabe ewiase amofedo obeko na subande wasan uti we sabe onyo ba afon na se obi ebie mu se ya se nyame ne di ye nya ho fofia se nya sika de ba ha no man kasa medishe na me so me de o ya oboa ta se me nua na me do no entimi nya da o de chicha sa uti mo amle o do pa so what me mo ko we mo body ne na anjo ti se pa ba se me ye de pa oni ana choma me sen ya maye bia me chitum se maye so mfa cho fro anu me o nye bia inim ne ka me kra me yensa o fa de kan ona na e de kan obusu ya pani ne kan obusu ya pani e bodwa odi ante eburu no nso ansan wo hu pati ade Pancho me o me ni ka monsieur ba usu me enti efuru mu me Pancho eso a usu de me kra ma no ho Mate. Be kasa wai. So tansi. Mesra so mebo. Se suni. Akwa na no fem se de wato yimu no. Odemu no. Enkasa no hu bi oda. Mesra fasu ba pata wo kunchi. Si edi mafa. Katije na fa abofo kanimu. Wate. Mesra. Bemon si se nyame atom. Wow, first if you ntade we bia na me nehye. Enehwe, dressing awode nam. We ka se katkesi opriti asole. So, wo pedi bi o. Onya dwuma wo ka. Wonya dwuma ko ye kopesi kaba. Na anya koda emi enu, mo nya bia dia. Abraba wo bo. Enya wo amate. Say bonsam wo. Bonsam de jimi a we jimi de. Ko dim kwase ase bia mo de be hye no. What do I come at? The Mecca be kasa. Why?
What did he? God grant. I'm not. Why? I'm not. Boko de. No, she boko. No ani ya me fi wa say. Ma fi wa awurade. Some of them are too quiet. Ah, na nyame na me de no airport ade review. Why don't you 3 days and I'm in the casa your frame video okay ni ade me frame video plan na me pese me fa. When you no na frame. Enche kura o. Na wodru what say? No so no ho ye nya yadum. Chinchin a me na me hwese de ho siti. So no ni bi se me ho ye. Na me to me se bi se ba bi amadui. Maso ma dwebo. But onua no se maka cho se case no hwe no amfa ma no. Sa. Se madam se mani ntuka na wo bana kotu. Je se ni ono anu ya. Wo msa so ono anu nua. Anu amma wo mra se mra wi di so. Mani ntuka me pa cho no wan lusu adwuma. Menim di ntia me kan sa asem no. Mate. Wonde odi na ni abo no wasafo ni di ko school bia no akotina school mo nsua de ankwasa asem ko ano. No wasa betena fie no. Otuka ankwasa asem ko ano didi. Ti no ni sister no se hwe no wa ntuka. Pacho, we security my ofio. Mate. We turn off on so when you copy me, you will be uncle the betu no hofo. There. There's some crown idea. So we nim say akorano. Enti na say abrante, obra na wonte. Baby wadu no hunu say the oye bia ye dey. Eye. So we toto niam ye na wo school ya. Mo wa me mama ye mienu pe. Na no kora. Ena no sister na ahodi bibia wo ye bibia. Ono oba no kora no. Tu be ma no yiro hu school hom say wo so be wadu nsa. Ayon baby wadu nsa. Wo yiro hu sua de na wo school wi a ya bokwan na to ama ono ani so onamu. Na no kora. Ti panyin se bofo ba won hwere boa. Saa so na mpani so ya wo tisi so a unche nyini. And we no tranye na afrisie no so be si fam de ani obeche nyini. Ebi na wo ye no sane sise kim bawu. Anya se na no wo so no ma ko bana fe ya ase. If you say basa na sister wa pama na nya na obefa. Ani asem. Akwaba. Na pomwe. Now so what to say? Me atom me ho ye pa. We dey em ba besra no. Oh, yeah, that's nessa. Me so. Yeah, wodru. Me wo dem ti. You ma me afre se friend no so say akwa na person no kasa. Me kwa ko friend. Mo Kwa me wo dem ti wo kwa na wo friend. What? Aba. So wo dem he ya wo ma na baba. Me ga se wo ba yi kura no. Ewiya. Ba yi bi ya bek. Sunko. Sa. Obaye. O be wura man wa dwen so ko be ko tena chira kusun a no aba. Pacho sa. Jamaninga. So. Zema so me ba me so me compreni. Ante no pani se. Pro hima owo so adotor. Opra krokre. Yo. No the next sign so ekosan kukuban. Ene. So, Ono ana ape aso ana ma yakobo no fi yase. Se bi bulu se bi anyado. Se bi me ti wode da wo kire me kom dada. Nya fi ne ba yi ase obefa ho abaye hunu bibia mama di. Enti ano de madwa. Oh, na de me. Oh, baby madu matra be careful. Eh, Debbie, nya tira. Baby madu no. De ya manente, enya manente. So, matra be careful. Enti mesa wo ko no ahwefi ho yi ba te bi o chama ba adwo. Aba ho. Okay. Chama ba ho ma shifi 2 days or 3 days my yard. To chama ba na so no ancha no oba. Anya ba di, no anya ba di ja. Me ko. Mate. All right, ntini wo ko anu achi am ayi ayo na mame. Why? Madam so far as me okay. Why? Na no me duru ya, wo se me duru a me ba wo ha de be se bi me duru ya me mfre no. Ni mate. Why? Yo. Okay. I'm fa anko. Ma dwa fucking. Me dwa puta. Ma dwa fucking. Ajo. Abua ya de ya maduro ne ntomo de asesa dan sa no. Sa abua so to Ghana ha yenya bi nyina. Obi de asifie. Ha! Enti fie akwa na Elizabeth muni. Wi ase hia wenwo.
Aya sabam. Akribiti wam. Ha. Eti ni papa ko penesi fie sei. Hwe. Abaya. Ehum. Oko toliwa. Hwe. A chese wasi fie wei. A nipa why ne? La. Me hwe mi nuane kwame Alex. Alex. Aye. Alex. Ten no. Okay, I know like entrance. Aha no no. Ahayano. Aha no ye adwuma no. Ahayano de bra. Wow. Why there? Ha! But baby oh. Mate wo de manim nam ni wachi. Why? Ha! Share. Misro ye di nyan ko why? Mate a wo he. Nsuo ne mu wa nti wuto ma da. Eh kwame, se wa bra bosesa. Entia. Why ne? Na nya po na da hai. Mpa cho da. Misro wo de yan kwatena se why? Ti we nam nyina wo. Ada bi. Enam nim. Ye wo de nam wo mu ho we de ye dwale mu. Ye dwale we mu. Ebi no yin na sabe. We come na makwata makwasa begu emu sa no. Ensu eda me krom ye fa na come. Hey! Asun papa. Enti sabe ensu kakra bi obi bedwale mu bedwa no. Ene bebrebe. Ene water bed ya mo boka. Na we anya. Ha! Ni pakura ni fie ni wa ye sa pu we. Ene ne madam no se me nim bibia se me nim bibia me ni madam no. Ore am sure bet na se why. Kwame. Oh. Nyame nku wa. What say for ye kwa? Papa ni tina se. Maintenant so. Tina se. Why? Ati. Huom. FM mode. Ode am min lo no kura. Wa he? Epa cho me mo akwa ba. Dum no kura ha. Ma dum no. Na ka record me de me akwa na. Na da bi. Eh, Me mo akwa ba. wa cho ya he ne wa. Me mo nsu. Nsu de. Eye. Wa ngo. Na wi ayi die. Ani se ye nim nti ene yebusa. Ona nti se. Me nante se de me nko am sempa. Masem tie ase kwakokon. Me hwe kwa me Alex. Nti na maba. Oh. Kwame Alex ampa. Ahaya no wo. Na otuka. Ya madam atukwa nti se wono na ya madam de bibia hye ne nsa. Ti ne nyuma nyina de a kyen wona nam so ye bibia ma no. Mesra wo, ni bi so asem. Nti ampa se o madam o je Kwame Alex, o discard Kwame Alex e free na yensem. Hey. Ani abajo one hwan? Ya fe mu di amono. Kwame Alex no. We minu ya pa me ne nyina na wo fi. Chese ye nyina ne ase aparabasi. Aye nam. E mam. Wo kire ma ba bia one na yire tire. Ba bia one na yire tire no hwa na me so no wo. Minu ya no no. Pani na se Alex. Sabe ka se me cheche mu kura na. Me kwa me ne nyina ne ye bonsuofo. Me ne mi no me na de ne kwa adwuma no. Kwa fa so ba madam nchen nyina no egumabem. Me. Njatie ne se. Asema wo kan ya no. Waje o madam yeso de sika aje Kwame Alex efi na yirensem. Opane asemi ugusu a wo kan wura fi wo ho ba bia wo te no. Alex ne madam na wo kan ne fie na wo te yo. Me wura fi mpo. Ye. Me sero me kama. Na wo so kura wo kasai. Me metu fi hoda. Me ta ba Alex, me metu fi hoda. Wa hene, efi ho ara me wo. Me kasa me kan bi kire wo se, me na me na mi na ye bonsu adwuma. Me na me ne koto bonsu adwuma mu. Ansana okonya asem ya ye de be hu o madam. Enti wo be ba no na me no me kobo nsuo ma me kohoro ka. Ene ye ho no so won se ye dan se de asi aye no. Obi a hye ne dim.
enti me danko no no so ne danko so yo Martina aba ho ameto me no ye fra me odi amono me na odi amono yo mate chop fresh obi o chop fresh odi amono that's my name yo na so odi oni ade dada fresh o pani o kan asem bi na asem a kan hwehwe maso eh fa na hotel no se madam Alex madam adwene sika ye gye no eh fa na hotel besrawo Alex na yire a woni ntifie no na ka kire me se Alex muwa no Alex tete no odi sika no madam no a gye na firi nsam Alex na ka so mo na yire na ka kire me na meka ne so gye me no ma twa bruta wadwa majo sasa ma twa fucking Alex yire girl no we boni ayefo hwe so wonu ani Alex ya eni Alex hwe ni yie na Alex ye nipa ai ne nante ebobra o prokoto sidwe hey tatum okotoliwa sa Alex ye obi a na ni disika achi ya anka samu fie ho no ka wonsi wo bieo na sai chiremu me Alex wa metum ofia ah obeto se otra ha che wo betra ha che babo dwese nya che se wanyi ha mo o ye mentu sala ha ensuo we mi wa hansa na ye sa asumi hey usika wo misika no me ka prenim na emom che se watra ha che ya madam ya ne ye adwuma Alex nso ne ye adwuma ya so abaya we okobo wadwaman na sa Alex se wo mpe obi ma afi ni woni ya bira wo to ato de nam keka nsam fo ya madam ho ah yes sabam wonso mate adwaman no na dai wate eyamanim sam hwe Alex yiri dwuma wodi di Alex What? My bra wouldn't want to phone or while tan over. Just let me come at them. No, I'll phone all one year. Tell me I'm wanting to me. I'm wanting to Maniabre. Madam. Maniabre, madam, it's Madam Wajo. Bemo Joy. Neso Paname. Neso Paname. About family send an army here. And go up me. Katanya Matatia. While a penny, while a phone. All the penny on Matatania Majo. So walk on me, Alex. Adai, Messi, Walewe, and free her nin another call. Who may be a sour while a phone while a kind of meanwhile be a monet. Make did dear Alex, I tell the a queer be fear ha Messi, me wa ha say, wahene and will buy it. Me could I be frame? wahene Sana when you need Jamaya, wobo ya kan enum nsam nyina wo se won palace anya adwama na trend adintri hwa papa bla ko mesrawo watchman ana me na me ye script me nya watchman me ye script masa ya mesrawo etwi ne de kana watchman yes metimi ya che watu so on mate wa hene yo that's when adwuma obi ada na abo ne ho ba we adwuma mesrawo de tie ni mesrawo adama hene ma bu mfu mesaram tie why de wo kan nyina no udi me nua no ho adanse no am me hu sa wo kan kode kwa mete wo no ne hu ni asem na wo ba na nkase no wo ba kokoni na dwaman ye ba ye minim se nuru ha se duru ha che so no watimi aba ha abe diatam ha mami ka asem nkyerɛ ya madam no kura no na ni ji che Alex o prochum say won ti Alex hu ja for kwan bia ta chum na eno na ama bu Alex pa sa Alex ni pa okotoliwa chese de nije no ho onya na wonya no be wa ka fefe anso waye bia Alex mfa na ntwe ne o twa hwan